na ubia sei bia wopese wobebo udwumadie ho dawuro e wo ha wobeye adverta akwanya wo ha wobetimi aba beye wopese baby a wo nso yeba na ebetwa program no na ya de ba ha bebo ho dawuro a yebetimi aba beye senso bia wopese wobeto airtime e wo ha na wa ba ha uba live na obeye udwumadie no nso ho advert nkasa ho a eno nso akwanya ewo ha afei nso udwumadie yedi ni nyina yesikasem se wo pepa se ebia obeba beboa obeba beso yasene ewo skafam na ode aboa ya eno nso ye ne beje pa enti yadamase yedi kan abobobo nema ayi awade fapem abodo awade ejina so ye wie eno nene nia yedi atopono so a ene enwumere no me ne mepena members no ye ba be kasa ho ne yetu ho fo na ye hwe kwan se wonso awutie ye no wonso obe subscribe na wa comment no wa share ama ye nti yehia mu nyina ma dwen kire nti asama teacher dapono eso no eye poto kasema na brof kasema no o say tribal marriage kasapodo awade ejedu me ne usia se anu me ni ajipa ejedu me di kan ato amam ekase tribal marriage kasahodo awaria eno ebia obi nti ne aye kan ase ujiri musai yo ejefi bidase na yiri ka che tiefu nyina kaware hye abedwafo edusa efiera nyina ya na jare hwa hye jazo ye ka jashim tutu sene edi kaka na aware de bia o so ye ho duma sa wanya ho duma ka wure fipe ebenyinya ti de bia etsa fiere de bia na jana na ye kaso sene bia de bia bi tutu se ka se traba marriage ya pi ka se wana sa kan ka se kasa wonte mu awade kasa wonte mu awade okro maybe anya wo kasa anya wo mind na kokowere na fitraba marriage papa nyamishira yeda sepa majwa what the kakrabe to so acho benso metie tiefo ne abrefo nyina kawaware yeshi enme ye kayaware yeshi na tribal marriage na wo kan se kasa bodo se de ye papa kan o kwa aware na ebia wo ni nipa na kasa no enyepe ebo ebra di we die no nko na wo die no nko eno no na kan kasa bodo aware me be wale no me nte wo kasa no na won so won te me die na ye odo ni nti ye kan bom se ye be wale no ni tribal marriage na so metia yo ma bedwafo madam ase ewo mo nchiri mu a mo de amaye ene ye ba tribal marriage no ankasa so ejedu me ba wo so bi nti se ma cheche tribal marriage mu ye me busa se tribal marriage no eye se iwurem ana se enye se iwurem se mete o kasa wo so won temede eye se ye ware se ya de nti na ye na enye nso a de nti na enye nti boy mato ama yo eja fi mi dika da osibio yesua de sa na ye kira de sa aye mi no se eye se enye wo yakobure dudu awurem nti dudu awurem no se ye onye wo mu ya wom ne mo brother se ye pia won na se nya kura na ya kaso mo na yiye sa
ebi akọ Roman wi ho na so ye hye wo ne se omunye mistake sa munye mistake because se kasa hodo awade no enye mistake wo Ghana ha sa se bi obi asantini na wo ye nkrani asantini de wo beta asante ana wate asante kasa kakra nti betem na yire adi nkomo asante kasa na obane de won tenkan so no and obo hu asante mo na se obayi o person no etas boka yenchi se chinchina ese wo sako kware nkan oba onya odofo asante wo ti Ghana de yenchi se oba ware obi a won tene kasa awade ne Ghana de yenchi se mu nyina abrofo na mote we eye sebe esemni we so eye aigani na mote brofo am betimi de akasa bobra am betimi ware uko sema na koka wo sirim kasa we ko aigwa na koka ne de brofo na yete na ade ade ware yechi wo Ghana ade mu se nye mistake wo yo ejedu yeda sepa enti majo ameba oso ejedu kan sembi wa o se se ebia we enkreni oba betena asante mamu ha wate asante kasa ena wa ware asante ni ba asante ni no nso no enti enkan no aha ti mebusa se enti in this case no enye kasa no na se yehwe e de ware enye kasa no ena se sa nipa mienu no yehwe kasa na ye makasa na ye barrier ni mum de na eso hwe na de ware yo afa me da wase awale na ye wale no nse aye abusua eni ye mienu awale enti travel marriage no eye na so eduru baabi efa baabi no ya na edi nse na ye papa e ka se asante ne de enkrani na bete na wone me kasa na machifo asante no o monte meba ena me chese wo mumi no o ma nhwe language barrier no ede na ma wo hwe ya eye odo mo odo no na achichire wo mo ama wo hwe nti na chese odo no na wo hwe nye kasa de ena wale no nso no kasa ebebe afisa busua wo minni mi yonku bi ana mi no ete mampom me no sa tribal marriage me fam no duru baabi wo ha ye meden kakra because kasa me wo experience me enu anti e ma me kasa di sister na me ne wo mo ye fine pa ye wo mampom ye di agwo me wo kra wo no na hwe me sister na se me ko wo mo fie ho a ye kasa na wo de wo mo nkan wo mo bedan wo mo kasa ni sese ya enti kasa na wo mo kan me enti esa na se watum aha on se ntati ase ya kwoto ntati em se de wo mo besi enti esa wo mo be kan wo mo kasa na wo te wa na esa wo ko enti se me ma ware nknani ya kwa abusu minnim obi so o ka che me se mama ma ware ne de anka minnim ku de ankaye ba ye kwa abusu ani mu a se de wo besi adane wo mo kasa no omo dane a na asema ye to ibi nti se bibi ni kura ne ye mi bibi a mi hu e ho no na ya na ema me twe me ho kakra won se first ye ko awale a ye ko bi se fie ye ko bi se abusua we mu ene ni ho ewiase a ye ketwa enti wo ba no ba bi a wonam no nya ho na wonam nya fe na wo kwa akopɛ wo fa ba bi de na ma no ono kopɛ ne do de na ba enti wo de na ba na mu ko fie wo no odo ne de ya kan abom ye mienu ye hia efe ne ye kwa abusua ni mu a kasa na ya dane na mente na ma ye te se ho bi na ma betu eno no na ya na ye meden enti sa de anka no di ena obi anso nte kasa no wo nte sa kan ni a menti wa santini me kasa mko wale ngrani kwa nya fe na ye kwa kire me ngrani na ase e dan akasa ni bi wo ha wonte eno no na ya na ma ho no e tweme na nka no di anka nya bone wo Ghana ha bebre ya wale bia eye
yo madwa nyame nhyira wo na che say de wo kan nya say enye but language barrier no na language barrier nya say oba na ne kuno entem na ye problem nemum achire na wale anu so ya wale abusuo sa ye mum ye nko a ye wale abusuo yo madwa nyame nhyira wo wasema kan so yu ejedu na me fasa kwa so busa wo say sebasa se ebia oba no na wonte be ma na kasa na be ma na wonte oba na kasa eyedan abusua no eduru mere bi amunyina mbekwa akoshia ti kwampa be pa na de onte na yon kasa na yase so obo na homoden se obeye because a long ya kwantu tenten aware no it's a long journey nti then na se utumi ye no utumi adjust no I got fin topic here ever to go to me and some more day. A more do papa. A dear gum. I'm a piap chassa. Ya won't call me. You won't send this year. It's a man I've been in. I out. I knew you saw what they say, sir. Yamba boy, I'm a one away grim. And no, now, what will be a best year corner? Now come on, too, sir. No, you bet me that be soon idea. A bit with the all corner. I did all come that with my class. I want to say, name my maker. Or they did or don't know what it is. Don't know what it is. And he said, O baby, I am granny, and I said, dear, ye to go me. No bar as I remember. Now, I do myself the little bar. And can you understand the bar? Sir. Name will be cover baby, no cushion and dofubi. No, no, bobra. Two kuna na ne don takre no ene wan hwe ne krum ni o se ne pese o ne benati oba so tiase sabe mo akusku nte brofo ne yeka ene mo ni brofo ne de kai I love you say no na jatum ene aware te wori wie no o so ba ne de di kunu kokko kire busia ori ko chi bisa ukunu no o di ni o si o ye ayigweni ena oba be ma so de oba so bọ kwa kire ni krum o so ye de o so ye santini ya me ntwa ma memlem kakra e bi kura na oba na fi e bi Togo ana se ko de bua aha enti no na watu kwan ba ha be ye adwuma aba san bi o fi Togo ana ko de bua ana oba be ye adwuma ana oba bi adwuma na ba na oba bi hia asantini ba hinti sa na ma ni nyina betimi asi aha nti mpesa eno so di wurem na ye hwe kwan e fa so o se yetimi agitum eno na me stress oba no de ma ko kire busuafo se ontimu mienu muntimu ngare na bi se na ma me kan o lo ko kire wa se ukunu o ide ni o so fi Togo na so fi ha na oba so be ma so ni ne yesu akwa kire o so ide o so bi a ko konfana asantimemu kumase neche say abusua mienu na wo mo hia de eje awanatum se wo ye eyi wo de na se abusua mienu egetum dia ye se akire ma ne se yenya kasa nto ho na yemfa ho do ne ntiase no empia warefo eno na mesre se na wo ti sei na ti sei se wo ku no do fo ye ne de yenya kasa ho do no nto nchen ne mo so hunu do for so no ebobra no de yemfa ye na adwene ene mo bi betum de abo mo ma war no je fa mo awo no mu ware yata si nyame hira ho enye ize de so o se ebo awo no ono ana kofa aba se na kasantima mu no ana se bi ono no akan mam hasero de tin se kan ne ye papa no empenfo na ko ware mai usi su da be ware a ye koni akwa uni hwan ma na to uyire ni ukuni ni pani ye bie pani foti onya de be ma na oba de shawo sa otum kasa me pe no obu akra akọ pe de ma no odi ano wa fana ne sa za bokra ene afi ye ni fre kasa oba akọfa no bre me no ena na we sisi na oba we na akọfa wa akọfa wa de bra wo de akọfa ba de ba bo anu aware ena no chinchin akọfa bi aba we na me pe no de aba de a ye stress semfa kasa na ntonche ne mo ye mmoa no mu ware bi on mo kra obi ntibrofo kra mpo kra wo kabrofo tumtimi da na twi ma obi ti ase
court na ye it's a media for katanto na nua no odo na wodi em se na ma meka de odo na ware sa odo na onya ware e fa mo awo no mu ware no mo ware yes you etifo na ahwefo kan wa le hye ena yeguso na ha ye rekindle your marriage said the abibi ajedu kan aware ete se eduane ana enkwan wa nka ne hye a ebenyinya ese wo ka ne hye dia de bia abeye foforo nti aware e ka ne hye na dada nim emfa ho mfie dodo a edi wo ka ne hye a abeye hye ena nwumre tribal marriage kasa hodo aware ena menima bedwafo egu so a ye papa mu ye hwe ne positive side ena negative side nti eno na ye papa ena ye ma America no se ne se ye hwe kasa no se bia me ye enkrani na ma ware asanti ni me ye hwe kasa na ma eno nsi anase ense awade no manwa na me say bisabi me pansa bi na maya de pa say de musi ya de na no me ni age na me bisa say me ya ware me nti ukrum kasa eye de ya ye be ko ukrum ibibesi na ye be ko ena ye kwa the way o kasa igum na ye ana woman so mu hia sa o kasa chewu o di o ko na chance na bia be ma no kora anya kwan aba o nchen ena wa ba bi nkomo no kwasem eye sa wo to aboto edu ba bi kura guilty conscience wa bi be o ti na de me ho asem na o mo e kana they said they be mo ko mbeka wonte they be o mo ka wonte e de modern mo na wo so wo yo eja fe me da se sisa ni ani e kan se awale ni ye mi enu na ya wale ebetimi aba se odom menten kan no be kire mo e wo mi se nkan no mentimi nka ni nyina ba odom de obetimi a kire e bia ye kuro mu kasa esrem e bia ye chia sei e bia wo kasa bibi on be ma wo do pe wa asemu a wa be wa lo wo be kire obu won so akasa no won kire wo bi kura na wo koto nti e ho no na ya na ayede e na ye wo amamere ni amane a e wo ye nkasa wo do onim si se bia ye be ye ho ade e kura e kwan ye fa so my sister e ba ko wale wo Bogatanga omu nyina wo Israel mi ko bi no omu ne ko na ye ko ye na de a me hu ye ko no e ma na ye free Kumasi ha na ye ko ye ne de ye ko dem ho ene mema ye ya asante memu ha me na me be wale amame magic ente ni ayi esinsuwe akora ne ma me na ama hobi e ma bia ama ba bia ye ko ye nti yen ya kanfo na ya santifo ya ye free Kumasi ko ye yen ma ni ye nan e ka mema ye no won ko na ya papa mo na no ofofo na ye koto wo mema nko a oba na ye wa no ni ma me ama hobi e wo mama mre e ma ni nyina egudua bi ase wa abonten ene ye kwotena ase ya amamre ni nyina ewie na oba ne ho ade na ye agye akula no sika papa no na nhwie miensa sika na ye de wale akwa ye de tofom na papa njesa amamra mi ko hu ye ne de mi hu bi pa enti me ba na afa ye wie ya ye ba na e ma ni di echi ena me ana me ko bisa bra ba akwa ye no ko no so te kasa na ye ko no se ha de sa e ma ni ye ma o mu memti ye ye ko o mu ko ja ye kwan ti ma ni ja ye kwan du baby na o mo san e ba ye Bogatanga unti unse ye wa amamre ni amane ena ye de ye ko ndi ye ye ko e me na nka me ba ma ji kente na mti mfinfin wo we nso wa ma hobi kura unti amamre ni amane ye na ewo e bia na menim ni ye de me ko e bia bibi asi ye ko menim
Enti saa nneɛma no sɛ me kunu ne dɔ me obetumi akyerɛkyerɛ me sɛ bɛyɛ a mekɔ a menyɛ dɛn mento nti sɛ wankyerɛ me saa nneɛma wɔ nyinaa unsɛ sɛ wokɔtɔ mu saa no kwasɛm ni ɛden sister baako a na meka ɔwoi na ɔkɔ ne nse no ho na bɛrima na anko bi sister ne se kasa na wɔnte o ɔmo nhyɛ da nso nka ɔno ne deɛ ne bi nkyerɛ no nti ɔkɔ yɛ no tem bia na sɛ wayɛ moa ne ba mo ɔmo nso te sister ne kasa no ɔmo ɔmo te na nso ka na ɔmo nka dabi ɛna wawo foforɔ no wakɔ ne nse no ho nti wɔ sɛ metimi so gu mi yam saa nti ɛyɛ na mamoa me ba na me de na ba nti sɛ ɛba sɛ ya hun sɛ anigye na woni ukunu no wɔ no nko ɛna wokɔ abusua no nso a ɛno nso ɛnko ɛno na ya na ama te sɛ nneɛma ni bi wɔ hɔ a sɛ akwalaa no wo pia na kɔmu a titiri ya akanfo yi sɛ mempere ma me ba nkɔ ebi nso a na ba no na bɛrima no ɔpɛ ɛne yɛsi yɛ kurom pete di yɛ na mo epete na di mɛsa nti yɛn yɛ akanfo yɛ ahokora yɛ wale a ebi ɛnkɔ yie enso bia na obi nso kɔ other tribe na ɛno nso bɛboa ebɛsrɛ sɛ yɛde ɔdɔ ɛbɛka yɛ nyinaa bom na kasa na akɔyɛ barrier bi a yɛnte ne yɛtimi aboaboa yɛn ho ne yɛhyɛ fi sɛ ne deɛ ɛnsɔre ɛne ewiase a yɛ ketewa nti ɛnɛ saa deɛ ne deɛ wɔ hɔ yɛ wale paa ebi mu wale ma ne yɛ kama ebi nso wale a na nso sɛ deɛ ne gye du kan enkwala bem nso ankɔ me nua no me nua ba ma baako ɔno nso so ne ba yɛ ayi krobo se hwan ɔmo doctors mienu yɛkɔyɛ a ɛho adeɛ wɔ adankɔgya akye me brother ba na okun nso yɛ sɛ ayi krobo se hwan ɛno yɛ bɛyɛ ho adeɛ amamra ne amane ɔmo de ba fie ɔno enti nipa ne pɛde a yɛbɛsrɛ sɛ busua no bɛta yɛ akyiri ne wiase a yɛ fufu nti ne yɛ de kɔsa ma bia on so yɛda ase yɛde ɔdɔ na ware na amammerɛ ahodo ne ade nso so ɛne ne yɛde gye awade no yɛda ase pa nti na kyɛ sɛ wo ka mate ase a deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ ne sɛ wo na wonte ukunu no kasa na ɛsɛ wo bibire wo ho sɛ wo bɛyɛ den wo besua kasa no so wo kyerɛ wo so na wo sua wo yɛ den sɛ mo dɔ mo ho de a wɔdɔ na mo de aware nti wɔdɔ a mo de aware nti no ɛyɛ de a kyerɛ de obɛkyerɛ nti wo na wo sɛ wo yire wo sɛ obesua wo so obi timi kasa me call language school kasa bi a wonte wo sɛ me call home school ebi a wo de 1 year na 2 years 1 year na 2 years akɔ school akɔsua but we ne de wotima afebɔ nti ne sua no wo kasa wo sua a obɛyɛ den besua nti ye yire ho se ye besua yɛn ko ayɛte ne yɛn kasa ni bio yɛn ko ayɛte ne sɛ de na agya du kan brɔfo a yɛka asante ha yɛte be ma na te me mate yɛka yɛn ko a ne mom yɛkɔ abusua ni mu no ɛhɔ no na kasa no ekopie no nti hɔ no ne yɛkɔ kyerɛ me sa kasa aha na me na wote na wo de ne mente na wo nso wo nte me de wo na ɛsɛ wo bɔ mɔden ɛkyerɛ ne mesua nti ɛhɔ no na ɛyɛ du nti ɛba saa den na wo sɛ yo ɛja fe me da ase bebre na be ka sɛ saa topic bi abeto wo mi ɛnya sanketo sɛ tifo tie ne a ebinu akotom sa ama ayɛ twae ebi sa kotom ama ka unye firi mu a ankobe na ni na onya kotom de e yi ne sua de se na be ababo ama de wakotom no ojuma de se we ko fie bi mu a efie no papa ne ye esremi sem ame no ye santini na so nkwala wo fie ho no do fun kwan de ka we didn't try to we to the judgment of kwan de ka enti nkwala na kasa wo fie no ye mu tie papa kasa ene ye tie ma me kasa ene ade abrofo de wo fie asemu eti sane me yan kasa na de hyase wo efie no kra no ya emwa so me kasa yesua
won sua ne won kye ne nkra no adenti na yɛfa brɔfo no nto hɔ na fi yɛn kankran fi hɔ mampala ni nyina sua nkra na se yɛkɔ papa kurom a yɛhu ne ka yɛsua nkra ka woka ga woka ka na wode yɛyi na de brɔntia na de brɔfo no akyerɛ no na yi ti kurom no ofi hɔ no afi yɛbɛka brɔfo no nkran na maama nsusu sua bi yɛn hyɛ dan kɔ ho sukuu bebree ne mo fie dia na yɛyɛ na ne yɛ peke ne kakra ne yɛsua kɔ nti sɛ ɛba sɛ wɔasua koraa na wabɔn yɛakyerɛ na wohunu so a yɛbɛndɛ enti deɛ ɛkyɛ no ma mɛka sɛ ɔdɔ no di ka ba asa ɔdɔ no ba meme no ti fie anyɛ ɔyɛ ehia sɛ yɛka no ka ho yɛsua ka ho ehia pa na ɛyɛ dan na yɛkuro mu kasa deɛ yɛde si eti pese se na yofi ho no na se ye de no kasa no ye fi ho no ni nyina e ka ye ka we de ne dia bara ye nyina e ka ne fi ho no ma awu de e fi ho de ne ye ka fie de akora ko school so e be kire brofo no sa oba fie ne de brofo na ka nkra kasa no ne ye ka ma me bitim ne asua nti ofia no se wo do no ko okro mu a anado mai ko efia wo mo mere nti ye obi a won nya bi da no won hya se odi sare bi fie kakra no ebe ma ye nyina ate kasa no me ko fie a yeso ya nyem bobo sa se Ghana constitution de ye mmra se wo ware a ukurum kwa na ware ana wo musa enim dia na se wo kokonya me do fo so be de aboa de boa no no de ware bi ne ma be ye mo ana usua kasa no na so so ayi okotomu a wanyem bobo ayi na tenten o ware abi o ware fie du adusia fu fie du otu asua sa na de aka ne ira no afa o de abube enti ye ya yesua be yi yesua be yi etutuma na mo be yi senia na ma bia ai amamre de senka wo ko hia na so hu se nipa yi sebe sirni ana wa santi ko hu na okwa na odo ko chia ne pa no bi sa ho amamre so hwe na sa amamre na edua na se na ntwe na otumi na wasa sa enya ncho ne mu hwe ne ma se obetumi awura mu na busua so nkazenta wo chi se o so obetumi de yenkonko gya no nkonko gya ware no ene nka se ne ne ufum amamre din ene dabi wakwa so hwe hu se amamre din de nkwa betumi aya onya no nkonko bo an nkonko ye na de no ware ne be ma kwa nkonko ne ntwi na bi na ntwi de so betumi ato a odo ti wa ko so kase me mpene na ntwi ne enzo onya de o yiska ne bi de a no prekwase ni dishie be kwa bo ware ni pasa enti yesre say ye oga na idea ye nyina ye Ghana fo na e ware enti binum adika ye ama ayeyi ama wo ne kwa mo fa so ye ne de eyum yenu sa e de se ye mo wona kasa sa hunya hu sa akwa no na mu so mo ko wura mu no o mu ntimi enware na aware de e ba kope odo ne ntiase se ne a yesu wutima de odo ne ahobrase ne ntiase se ye wura mu a enye wuntimi kasa asem sa no ade bitima abo ama ware de edase ne de yenchi no ti se de na eje duka enne no mintimi hu titu uyi asante no efi ho a akan ne fi ho a ada trust obi wo ho a ne kasa o kan asa oferi ti se de na papa eke ye ti fie na me ya asante na wo ye esemni no fo adenti na won kira akwala pasante ne ukuru mu kasa ya maame baako ne maame fi mu na ye ko ayi oda se wo se me da me maame ase pa me ba sa leni se me maame an kire me kasa nka me ba hanka ma ye mobo ye kokko ja na yie kasa no nko a wotim enti se wo ba betena sante na o si twi na wo be kana ukuru mu kasa no e ya ofele na wo me to twene a se wo ko wunchi a ye dan a wo nka sante o wo be ko wunchi na wo kwa na wo kasa na ye kana wonte enti kasa ne mu na wo firi mu moja enti e dan na wo ma se wo fele
ka no obi na ala obi ka asante ne say ye ne fe nti ade nti na wo kuro mu de no di sie bi wa no na ka nenne mafo na aba no brofo ne ne ade na ye pese ye yi ye hu fi baby a ye fi no wo ye dan a e wo na wo fi wo ye dan a wo na wo fi ana on say culture ye kasa no kora no ya mamare kwa ya faso kasa nti ye ka culture ye nema bibiri a ekeka bum ebi ye kasa kwa ya faso kasa kwa ya faso she entire kwa ya faso didi kwa ya faso ninipa edi nsawo so nti se wo to kurom ayitwa especially you no for obi o ha wo ni kurom din a ye de ama no oba ha pe no asese ndin wo se bi e frem ayi Akwasi Thomas Kofi Mensa no aso na ni kurom sa ya frɛ awuni so frɛ abaje Kofi Mensa on ɔto ne yira atwene nti sa nema na ye no emwa mama ye na ye ho adi wo ye kasam bebia tribe bia wo fimu no proud I was away proud o ma wani je se meye frafrani ya santini bobsini ye dakatini nyame na ahye da ye wosa e wona ode wa Kofi ye nyina nso ye nipa ba ye twa moja ba ko ya na e ba madwa me nse na me musa makoshia oba ana makoshia ba ma me don pa ebia me anurani ba ma nso ya asantini ana wo di ka kasa no mo mienu nyina mo kasa mo se aware no e ya busua mienu ana tai aware echi ama ye di aware me hye oba na me don pa but me ma me na me papa say ye mpene ma me wa no e ba sa den na wo se me ye me oba ndie me don e de pa na metumi ayi ama ma wo fo ibi o maji atum ama oba me don o mama kasa no nsi kwan na me wa mama ye ejefo na ahwefo a mo tie ye no ebi aye kasa yi wo hu oba bi pa wo don na wo pese wo ye no ho ade na wo ntina afi mfie mienu mfie miensa nya wo kurom ni wonti ni kurom kasa kora wo papa na wo maame no so o mom pninti amamre a wasa wo ye no da wa wontimi nyaye usu wontimi nyaa oba na chi di na oba nso ntimi nti wo se ye kasa mfie nu wontimi nyaa oba ye mwate eno ho asem na ye kan nti tie bi nti ma adwa eja fi wa mama ka ma asem bi 1988 87 ena me papa be ka kire o se be ma bi ehum so obe wale me ba me be nyina me papa ma be bo amane wanti mi emisa adwa na ukunu no ofiri hi o papa ye emisa me ye ko ne ye ba fa ekura de ye she date na me ada na enya kwa me yanko no de nkra so mo se me ye me kan chere nse sama akwa doto nti ya se ya che ena ewo mu na nyame ya adom ne ba ye be ye hoade nyina wie na hoade ni mu no ena kasa na eba na ni o te se mi kru ne ye fantini me kasa nso waje me hoade ni nyina wie enti ye wie na me kwa akoja asorefo ne asofo ne ba ye ne kwan me ko na ni wo tie me so wo tie mu frɛ me mu fra dweje wa ma me mu frɛ ne ma me na ja me frɛ ne ma me na kasa ni ni nyemu me papa wuye na me wo P5 na me sha 10 years ndi papa na odi ade no wa nhwe ye nti na me ma me mpɛ sɛ obeji ade no kra ma na ya so de no so se papa na ti se me papa frɛ me na ma me di machi na me ko wura ade mo me ko wura ho no si adwa na se wo punya fantini no an kan kyerɛ me na me se papa ade wo se ka ba ya kan ma wa e kwan ne wa na wan kan kyerɛ me akokora bibi ba na me ma me di mi ke hwi me free wo se fama me akwan ne wa fama me duru ha me amekɔ na afia ya yi wa afia de mi se mi mesu edom su gu abonten ho otwen pepa manim na mko na mma me se adenti na wo ye nipa bone ni sa
akora ya ba wo de nkra kora ko na bisa so okunu ne ye ho wa misa na obey no ade wie na wo be ya ne ho ade awie na wo be ka se wo mpe na mse ma me mesro me bibia ntwa na de ayeye dan a ya awie me ma me ne de na kwati mase na me papa adenti a wo se kwan ne wa bibi ni a ontume nko asante ne mfante unza adwen a papa no na ode kasa se bibi si mfante a ontimi nkonti eno an no problem no nti asu obia ne na adwen a ode tai ne ba nachi me de ne de asante ne mfante no wo se kwan ne wa ontumi nko na ebia na me maame no na nipa kro no ne maame na ne papa no na adwen foforo bi ewo ho ena yesi amamre ni amamre obi nko obi krom nso wote yesi mfantefo fantini nche ni yiri wu a ye be ma na da ne nchen unse nkrofo keka sa anwrani okofa oba na se oba ni ye be frɛ saman nkrofo keka nti obi wa ha e kira asɛm a wote ena ma ni gina so se ye mpene nti bua oba no wanya akofa na ba wo so odo no bua no bisade ebe nti na wo se wo nti ase adenti na wo ma wo ba ne nko de ba bia wunti me nwade wo ba na ba bia wo ba ne do na kodu wo ya ne dan ya ho na obeko enti pisa na te na se mamomwa no nko me de ne de sata no ya akokora enti onim se kwan na e wa no enti wo ontu me nko enti wo me wa ma se mo a mama ka na me ko tai do me de ne se bia ne so obi nso de enti a ema ne nko na ni nyina mu ye be sre tiefo ne amefo se dru ho a ye misem na de sese ye ma no ye kama na odom e ko ne ye mo ama ma do nyame se ajadu ayi Ghana ha mfa akanfo kani etise bruni so be ware ne ba ne energy ne ahohera wo de be pia ne ba na ma na kwa se onko wa na ne onka se bia ya suoja o ba se ya Ghana ha asante ni si yemfa play nkono se kwawa ade nti na no de aya na wo montai nka se yempene unya yesi US bruni bi se oba be wa ne ba no ne energy a beje bruni bi fi UK so be wa ne ba ni ana na no na wa bebre no e wa bebre no ya en ha wo na Ghana ha ani sirim ne ayi no ene ya na wo mo iza ejedu boa me we de me de betwa mu na me pese wo boa me yi ano tese eno ho ne ma ni su ai obi ni mo bi kire sa ye pre wa do ye pre date na pre tinti ne yem o se ko bi sabia wa tv bi se sa kromfo no se na wo ti na se me pre no a kire sama me ampa aka kanene de na kasa na kanet na de etisa me ma ko kire ko bi sa se se kan ya asante fu twati ne twati sa to ba ya de bekum ti hanyi yeku nti go fu atu di kikirikira no etisa akwa etisa anti eno ko ade a aka mo de onya me kwa ne de etisa obe ma so no se o ma me no pase ye mpene ma wonware no so nya betena ko kire mu ti o se de nti na o mpene no wo kire wa wo nkire mu bia o so da kire no ko ma me de o ka de ne kure isi di waja no nani da ti o ka wo de o ka de ka me jitum de mu de me bo kan de etisa to the monta machimia yen konkoware dem se dem kan de bia entisa e bia ene paraba na waso akire mu de akire sa bia obete wase na o makwa ya da se mi kuruma kasa mi sisa bako me mo fa so to no no ba be ware no bra o ba ware no ni be ma no na fi odi be ma ni pi fi so ba be kire abusuafo a esimi ese semfo de mo ebe chere gan hakra ye ni ho ya senso enya bone ya senso ai de senso trab ya chere so we free a ene mu papa no fi esem ba ya mu ba be cha ene ye ni mu ya wa we na ko wari na se we yi ene mo fa se nana
The mood of Bowie or Belma, no, number one. It's a mamma, any casa, na also non of Pedia Mijane, na Jaffy. I don't know, Belma never ye or Barnum Hadia, F. William Malabroso. I am Malabroso. After refreshments, now I had a room one yet or high baby. Umidi different among them free. And we went out to Mokonum. It's an Iran said, Apolana walk on them, Belman or the Kubita for the Yama. Sir. But we said, Gana your president of Wale. And you don't know you of yourself. No, we say, Ubit my year to it's no dear Sebelman between the Yaman and Kwa dia. Mumunya them one. A piano is shabby from Baba, maybe I come to you, sir. Oh, is that first? And the Christo now, many men in our yes, I know. And solid now, yes, you are dumb. I've been real, sir. And none and now, my son, man. As is a person. Now, yes, say I'm a fool to treat you. It's him for Sanya man and now. Sir, and in the Christo, and Tina, I saw Christo some. And then so na ya go real moon na masani man. Yankopon brani nyina se na masani man na wo. No pa. No. And as I said them okay, Christosom ne ade no nti so bi kura e Christo ni na ebia amamre bi wo ne kroma aye Christosom aye abosonson ho ne manema bi. Ko ma onye. Ayi asore mpanimfo no kura etimi ne edi akire ekyekiro ma ha ne eyi ebi afrimu na no no so etumi aboa amana yi ejedu enti sane amokan no se papa ne maame se yempene na ekwan no wa na se bi onye kani na otisi mo chire mo no se se bemma no anase opemko na onya adaje onya abotre ne maame ne papa no ekasa echeche omo se de omo te no na ente sa etimma yi anase kwan fufuru bi so no so obetimi apepenimu bi amfanse ofiri sa bia ho no otimi ne papa na mama bekasa ade na mo twene ho no ente sa nye sa na ye no mifiri e kwa na mifiri enti sa ade na mo ka na ente sa eno so omo ye ne sa ebetimi aboa ye de no na meka e ho ni bedi anim o kuma se ha ma ye no de boy enti yen ono na koye ye kasa che ase interpreter ma ye ka se ye ente frafa ono no di ye nim ne boy enti ono ne ba mu na ne ye nim no na afa ye se ye tu ana mo di na chi ne bo enti eno nso ba mu a time boa aha enti etiefo ne afefo ye bere no akakakra bi efutu a mabedwafo ede ma efa ebia wakunya oba ebia abese owa no onye ukrum ni onti ne krum kasa onso ebi kura ote ebia we yakani ote wode o maame o papa so o mpene da se obewa se bi esimuni se de yempenimfo kan no se wunya abotre na wona o papa na o maame kasa ana wunya obi ofiri ho panimu bi ofiri ho no mo ba betra se no o mo cheche enema no o mate ase ya ebetima mama ye convince nti se bia no ba na tena be 3 4 5 years na odonu nti mi mo hwe kwan se akwanya ebeba na o mate ase ma ware efutu a me mpanimfo ede mama no nti wafa kwan bi so ana anye efutu ede ma no faso ne nyame bemu a ebiye me gwada minim sese yi president Mahama na ire lodine na minim sese o ye bunu ni o e mi sese jeje de na minim so ya san ne ya nso ichiri mi na se na minim sese etiefo ye pen fonu tu sa na mo e bua wo ye current president his excellency John Dramani Mahama when you go njani sebi esimini na ire kani buruni ana obi mo san bo ba ku jeje nso fa wale satini
nso aware abom so ware so ma ne yeye enya amamre kura na nya kasa kuro na o ma me eti se obi ko wura msa na bia me de kura ne se asatimam hase no o se yo mosifo hene da katofo hene enkrafo hene eti bitis ana tenyi yera wo hene betu atu ne chiame abefie na obecheche ne mu ama opo ama de enti ase eti abo ama eti aware sa de yempe fese yemmam wamware de mu yenkyere okwai wo mu amfa so ne ho ba biribi ase betumi mosi fo hene ko betumi etumusu hene chiame bia de wonim se oni wani mu nkonko bo na mko ya bibia fefefe de mu ama obi o wanya no do na so bo wa iti do akabo mo obi antiti mu ono no kokonya de yemwa na say ye tese ye ka wa ge hie de o mi so wa na anyinya no ya ka be hie o mo betima ware na boy bi so pa na ho na nyame di ni hire free adam na o se o ko fa ni fimpani buri ba be ko tete de te o ko fa e bi esire ro ma no ko tete ba ya yi fi ba o ti wuri o na bi ana ko boni hire atu ye mo na bia ai fa Kawa de say rekindle your marriage. Aware ye ho adwuma. Aware sabo kan se a enyinya da. Etifo na ahwefo amutie ye. Ebi aye kan wona wukunu entam nsem bebre koso. Tima nume hokra se mangwa mikurumni na obi ko etime sekani kra na yem sa akra nka enhame. Na wa unye mikurumni na mama sa kasa ni mfiri ye ni se ya ka de ne hia ye ka de ne hia mama ye fa problem no nto e de to na ya solve na ma bibia aye fe ejedu nyame nsira mo asama aya me se akai no ti se me ka sante o kan fanti a meti o kan bon a meti bon na mfante no wo mo wo bi wo ho a go mu afo wonte wo mo kasa enti sa kasa ne de ye besere ye nsua yo ejedu me ba so bi ye bre ne ya ye be me bese me hwese me bisa asamba ko na ta mo fa ya na ya hwe na me bese me bisa se ye ware ye kurom a ene ma wade na ejina ana se ibetime ewura be aware be bia ma wade na ejina yo aja fem da se sem ka sa ware de yam de shisha wade sa yam de shisha wade nti yam obi twam odi ka twam o no sa ka tese bi ton pan no so no na do a che no odi a ebra of course akosema no ware se me wa first when we said the crew be o fun na o say wo ye da ka ti da so bu si ni odo na atwe no so odo so ye ne mo o bi go for so odo ti ni kura na bi chese eje du mi twa no oba me bi o ha na oba bi o ha wo hwese ne yo bia ne ade na wo hwe be ma pa udi na ji a ese no banko oba ni be me bi wo hwe oba bi pa tomuru mo jina ho na wo hwe be me ma fe dia udi na ji odo oba de na ni so abo ewu ana be me odo bi amantam no odo tintan e ni chire wa o tebe nye de o kan wi ja lumba o nye de mo kan mi ja de biti eniti sanya mana kasa so nipa hu so nipa no do ne dia odo abewura ne dia awan be to aso de ba so me etu e boase ye pepre am bi kura ase ne ma me ka bia na ho ne hira mbo fi be ba ma hu obi a papa okwa Nigeria ni na susu se ne wo Nigeria ni bu fi ho wa bo fi no papa aminshira ba ho so ko de net tete to you ti so bi ga se cry fi no na ohia she enso oba fi ho am ne masisa
enti mo ma ye hwe trap na wo mu nka se we de ye mpene mo bo na obi se enti se ware ne krom ni ni a ene mo ware yi obi akọwa ne krom ni pa mo ente asundwe ni ho asundwe ni ho ameka no ko ekoja wade enti ye krom awade no ne abusuam awade ne ma awade no eya ko no ne mu se ne wo ka no ekọ be fa so ye ho adwuma ene mo awade no aye akondo ajedu nyamisa ma kabi to so ye krom awade no titi se me de mi krom be ye mfato mi krom abusua se BBC a efa ye nyina enti first no ye krom ye asene ye na yedi akonya se me yesni ni na mkofa be ma o yesni ni a me na nanu ma ye wale da yeso ye ni afo me sister e wale sni ni a no ofri buani one ne wo ya awale na anye yi omo se ye busuafo enti se me yesni ni a baby asini fo obia me nua no wo ya mame wale enti me krom no wo ko wale a akoye ye ho enti no we akoka we akoka enti sa no wonko eni no mko mbebi be kwa akofa unua unim na china mo be kwa akọ be wie ye se ebusu enti ye mame wale nze wankwa wo to bebi enti sa ye krom awale na edu bebi a no so so emwa we be krom pete wi na mo ebi ye boa obi awia manam ni bi anka ana ade ba ko so kra me ma se no so an se uware krom ni na manso bi e ba wade mu na wade na emuti a e de manso kese beto ebusua no mienu ndem wa bra mu nyina mo fi kuro ba ko no sa manso na mpepa da enti eno nso hwe ewo ho nti saa de no mahu bi na ama me kan o nyina fi kuro ba ko na nsɛmsɛm bi sɔre wo awarefo ne ntam e de aware kuo ne ade bae no ama abus oba no achi ne be ma na achi no akoye man be da kromo eso se nka we firi ne ba bi nko ana we firi ba bi nko bo na o mentem te ya nka bibie ne ho but ya kofia ne akwakohia na akoye nsɛm bebre yo abusuafo etiefo ene abefo ye bre no ayebe ye won nsɛm bebre e wo ho a ye beto aso ye nsɛm no doso yenim sɛ kawaware se ene topic ye de atopono so a ye bobo mu no yenim sɛ matase mu niema bebre na wo a ebi a woti bi mu dada na emu nsɛm bebre ne ade na ne a efutu ye de ama mu no yenim sɛ mo fa so na mo de kan wade ne hye a be ma wade na san akanya bi mu na wade no be ye nika ba bi a ye duri no ye ko room 2 na studio A ye ko studio A ana studio 1 na yakutie comment ahodo a etiefo na afefo e de aba enti over to you. Papa Eagle Power team say or show say I'm interested in this program. God bless you, Eagle Power. And you show sana yeah so to Burma. I say this is very enlightening. God bless you all. Frakadam so say today's world you can learn from anywhere. I'm an ordiner. And I learn my language from social media, from someone from my hometown. And also there or there, and there's a Kushia Casa free a left with the so a year would be a free or any United free program also. Samsona a year fancy or also say good evening watching you live. God bless you or Evander so say or show. It's very educative. Sana Amasikapa and also say good evening. I'm watching the show with you live. I'm sure Sana Christ Media Hub and also say tribal marriage can never be a taboo. Or say Abusiana Kasahodo our rent me near a chiwade.
deɛ ɔno nso ɛde ba nti papa wei ne deɛ ɛyɛ ahwɛfoɔ ɛde aba yo yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ mpanimfoɔ sɛ deɛ daeɛ kɔ so ya ne pitiri we end our program today and hoping if God permits we'll continue next week Friday 7 p.m. to 8 p.m. Ajadu and then I'll be to the guy charity of food in the was say do the panda son you fear the Munya Daji a better Congonia Sinimu fear name or load in the Mutie they will catch on say baby could be an obrato sir and yes or fan it will be a cheap. Now one man after baby would be a chica cracker in the work we see the volume. Now I am boy. It's a Damuyan answer, yet she I cheer for you. I did the Yamisa. Major, once a month with the AJT for a pint. You, Medasi. A tear for near before you Namisram. And that must say, maybe a fiada. Come our ship, only a boom. And then one. That's a more year, the apple so your best. Say first, and then I drink town tower over. And that day, and him say yes, near many now. Ada, and lady, I free. Timoma Yanka will go one, and I may cry and I don't hope in a so a warba. Was a mempe and pay vestry. In now, ya cambo, yes, a year church, Namun Sumuti and Namon Feb. My in come on, Neddy, say, Yama, a come, ye be an abonning, I mean, nam de Winshira, Ebanti, my ye, a bay in Shira, yet chia. A tear for near before you, the moon was a mere duma. That's a wish. You, Yamisa, Madua. Now, ye can be say a higher FPN TV official. If you be baby, say FPN TV official, a hint crana a walk. Yet, you crying a walk. As in near father. King Jesus Junction. Asenia Father, King Jesus Junction off Confanoche Road, school, Confanoche Secondary School Road. And we situated at that area that I've mentioned. Now, ye bomb kaya say, a yamunti near this if the case here abaha. Ebi a won kai bubi. Ope say ye boma wa obaha ye na obeka ho asem ope say ye ba wa kachi na odwumadi a wudi nso ye bo ho da wuro na de ba afidi so a ye be ya ma afi nso ope say obeto air time e wa na odwumadi a wudi bia no wa ba live e be ka e bia obeto air time na wa kanyamsem ni nyina akwanya ho e na afi nso mframa de ye adwuma ni nyina ye ska se wo pepa se wo ba be so ya sene na ye dwumadi asene ye duru ye timi edi ma dwumadi no e chen so a eno nso nka ba ye de pa yenim se ya kan no wo beti na so pam na mo aye mo so mfo amete adwum a me host program Elder Anthony Finn ye chia mu nyina na ne ye kan se efiade bia no se adomdom ye na bibia nsi ye nkwan na ye wo nkwan ko ade a 7 p.m. to 8 p.m. ye beba live it mention so man na eduru ha watim afidie no na ye no nyina aye otumfo nyankopon nka ye nyina ye ho na omo ye ho ba ye nim se be du da se ne no na ye nyina ye te ase nyame hira ye nyina baba